The Nations Part 2 ɔse amanaman no ɔfa etoso mienu abusiafo ebeda nyankopon ase na wotwe asa kwa abeto yembio we de yemfumso ene yemboni nyina de akyɛn wabɔ ye ho ban amayeda so tinkomu esefata se de ayeye ene enkamfo de matwe de ampon nyankopon sene wahwe ye nso no sara na woni wabusiafo nso nim yie se wabɔ ho ban kote mu nyinara ye no ehwe ntoto ho mfato ho nso hyede no nsasode broni beka se illusions, images and symbols. Na uchi mu no ye pese ehwe adesua etoso enum ye hwe ho abasisia. Ene se ni onipa pe se odi na hinie ebetu onyankopon ahinie no na ya pese ye ade enansa ni etumi ebedi ya poso ne de ohaw na obonsa otwase ni punanu ntosuo se nka ede emene oba no si gina ma asafo nipa etumi advance akwa enimu de na so morally nipa akofo odaka akese mu asisi adan bebre onya sika bebre wanya se nti wo wasomdwe but no ni asomdwe omande hye obusiafo adofo no mu amohwe mu amutie nyinara ye ma munyina akwaba ye de nchi asonko nso nam ye ngaje kopa Yesu Kristo so e de ma munyinara ye beda mu ase sonko kwan so se de biara da nso mu de mafidie de to London Ghana mendan kwanfo e na fe Bible na Sabbath school na Bible mu pensem mu na ocha sako aba beto yembio ye de adesua etoso enum na ye de ebrew ansa na meba be yi mabegwafo no akyerem no ma yenkutie enum emfiri Heavenly Joseph Kura ho sa nyuntufo ko we ewo ampayo kumase na kwasem se nyankopon akyerem mo ene pa o mo de to enum yenkutie omum embra na fe yemfa adesua no emrem.
Meda Emily Joseph Kura ase enyuma omode abrayen ene na me fasa akonya yi na agidifo mo me nchen ha omobeboa me de adisua abram mayi omo akyerɛ mo na fe ya hwɛ yen adisua enumo media musonfo Bismarck Mensa ende ye wo adom mesawo Elder Kingsford Duabo ama eka me ho ha se Elder ye mo akaba. Great. Me call many more Unua Ransford or Hineba Saponso and a can ho Ransford Emokaba. Yeah. Great. Me that's say and then so wapa na fe me call many more Kwasi adu wiafe and a can't me hoazi. Wava Yemokaba. Yeah. Great. That's the same that's your twins after what to me about na fe me call a draw and one John Mensa Thompson and also at a ton opening Yemokaba. Great. Me da munyina ase se yeto nsa fremo motimi aba mamemfa aseda emu odin panso emfama 3ABN Ghana TV and afi Hope TV Ghana sadma ko mienu na eso yasne eboye humban na afi ye sa adisua yin so omofa ediko wiase afana nyara no kwasam ne se enam se the rubono akwakoye onyankopon asamanti asa akwakoye ankrankre ene so masen nti se wutie na afi wo hweyen na se wo mo bia pese de boa one number egu yemfoni na ne yeso so befa frɛ obi beje wo so kakra bia no onso fa tu omu no momfa miami omu fidie mu se na ebe ya asempa na betimi atre akọ wiase afana enyina bia na nam saa yeso manyankopon akai wodachi bi bawie ne saade a ene na babia obiara mbrase mu ma wasi utrase na Ransford abompaye amaye be wompaye na me oma isa bi shaw na sende wade onisia ode amaye ne bi pense mu ne hu mu dansa ne nimdie se de bitimi de ho ato so wade adisua mu tiase wo nsem fado mo ma de nti wasema pese o ka kye wi mu nti mfa mbo e bra de nya nyansa akoma nti me ne wana nti o mu ye dempaye yisu dimti amen amen good. And then ye share addition etosunum the whole of this quarter no ye share ntutu ho na fe ya share mfato ho ya share nsasodie na fe ya share nsohyede sanie wosisua bible mu nkomhye sa na the whole of sa content in fact no ye share okwan ye befa so ni asua bible mu nkomhye nti hwe ye addition na ye di ka hwe nhyehyeye a ewo nkomhye sua ho ya ba behwe nkomhye kurampo no ubesua fapem no babie wo se kwahya ase efiri ne hu se nkonso ni nyina ejina Genesis your friends say fapem no ewo Genesis ne mabi wo awadi kan no Genesis afi na wo baba mu kire na afi ya baba hwe aware ene se ne nyankopon de aware si wo ne adusua betimi asua firi ne se ne aware nso boayen ema yesua onyankopon nkomhye na last week no na ye share nations ya senti ye hwe the nations part 1 last week and this week ye pese ye hwe the nations part 2 na last week de no so ye hwe se ne aman ese after your friend said insure na chi na fe Noah ne mano wo ye na fe omonso ese so ombo ombra na fe ntitimu eba na nam ye ma Nimrod be pray mu na Nimrod kati Ninive na fe nkrono hyase na fe bonenso se hyase doso no nyankopon kofre Abraham no pese obeye oman afri Abraham se ne ebe ya ebe danso na omanfo na omafri ne nche na ombehwe Israel so no masaba ne nche ene ye hwe amama no de etoso mienu anase ofan etoso emienu anka abosem no ye fa free Psalm 46 verse 10 Psalm 46 verse 10 say wa ye krado ya me tie rade asemenyom aduanan sia chemu edu no se munye kom na mu se me ne onyankopon oma me so amana mamu oma me so asase so amen amen good. So wo hwe ewiase abakose mu a nipa over ha twetwam nyina no amanfo ya no mugye akinye se sebe onipa hwe ase no krampo ye boapaye nyankopon hyeda eye scam nyankopon hyeda eno ma onipa hwe ase because that is the only way nyankopon ebetimi ebewu na odigi nipa dia that is the only way nyankopon betimi approve se odonipa
saa na ebinom argument no sitie sɛ Nyankopɔn hyɛ da ma yɛ hwe ase ɔbɔ yɛn ɛna ɔhyɛ da ɛma nipa yɛ bɔne sɛ na ɛbɛyɛ a daachimi obi ba bɛwu agye yɛn kwa in the form of Yesu Kristo na akyerɛ sɛ ɔdɔ nipa saa na ebinom argument ɛkyerɛ no kwasɛm sɛ saa argument wɔ egyitimu a ɛnyɛ yie because kyerɛsɛm mu nneɛma nyinaa ɛda adi ɛkyerɛ sɛ wogyi saa deɛ wɔ etum a because Nyankopɔn hia sɛ ɔbɛba bɛwu ansa na wakyerɛ sɛ ɔdɛn fa the mere fact sɛ wanwa adwen pɔ sɛ ɔbɛbɔ nipa krɔmpo yɛ ɔdɔ kɛseɛ ho hia sɛ ɛwɔ sɛ ɔdramatize owu bi ansa na wakyerɛ yɛn sɛ yɛdɔ nti saa argument no afɔlɔ flat ba saa na ebinom ɛkyerɛ na kwasɛm sɛ saa na wɔtwe mu no yɛpɛ sɛ yɛhwɛ nsunsuanso a bɔne ɛde bra yɛn abra yɛhwe ase ɛne sɛ ne onipa pɛɛ sɛ ɔde n'ahinie ɛbɛtu Onyankopɔn ahinie no egu na afei yɛhu adusua a yɛbɛtumi asua afiri emu ɛno na saa nations part 2 wei yɛpɛ sɛ yɛhwɛ enti yɛni kan hwɛ the very first commandment a ɛwɔ hɔ na afei mmaransɛm a ɛdi kan paara no yɛnhwɛ ɛwɔ Genesis chapter 2 verse 9 to 17 yɛnhwɛ nneɛma bi a wo prohibit na afei yɛnhwɛ adusua yɛbɛtumi asua afiri mu ɛwɔ ha sɛ Genesis chapter 2 verse 9 to 17 yɛnhwɛ ne ɛwɔ hɔ mehwɛ Mose ngoma edi kan etimi no hyehyɛ mu ayɛ nkron kɔpem edu enum ɔsɛ na Awurade Nyankopɔn ma nnua ahodoɔ nyinaa a ɔhwɛ a ɛyɛ fɛ na ɛyɛ sɛ wodie fifiri asase no so ne nkwadua a esi turo no mfimfini ne papa ne bɔne ho nimdeɛ dua na osuo bi firi Edim before turo no na efiri hɔ ara na emu mpaapaeɛ yɛ nsutiri nnan na deɛ edi kan no din de Pison ɛno na ɛkɔtɔn twa Hawala asase a sika wɔsoɔ no nyinaa ho na asase no so sika yɛ ɛhɔ na Bedola ɛne apopo bibire boɔ wɔ na esuo a ɛtɔ so mmienu no din de Gihon ɛhɔ na kontom twa Ethiopia asase nyinaa ho na esuo ɛtɔ so mmiɛnsa no de Hedeka ɛno na ɛsene wɔ Assyria apueyɛ na esuo ɛtɔ so ɛnan no Efrati na Onyankopɔn de nipa kodua edi nturo no mu sɛ ɔno hɔ na ɔnwɛn hɔ amen ɛda ma menhyɛ aseɛ mfiri aseɛ mmaransɛm a ɛdi kan paara no wohwɛ saa akenkansɛm a yɛakan mfoni bɛn na ɛtwa kyerɛ yɛn wɔ ha menua meda ase na yɛkyɛ atifoɔ so am sɛ akenkansɛm a menua no ɛka kyerɛ yɛn no ɛkyerɛ Onyankopɔn ne suban ne dɔ na hu mmɔborɔ ne na yɛm yɛ a ɔwɔ ma no ma sɛ yɛhwɛ mmerɛ Onyankopɔn bɔɔ adeɛ nyinaa no ɔbɔɔ Adam na ɔbɔɔ Eve ka no ho na ɔde ɔmugu etrom the Garden of Eden Onyankopɔn sɛ turo yi mu deɛ madua bibi nyinaa no mutumi edi na emom edua a friend the tree of knowledge of good and evil no deɛ eni sɛ mudi efiri dua yi so minua sɛ wo ne nua bi etu kwan na bia mo kɔ no obɔ no kokɔsɛ bia ye kɔ yenko tin me yenko bonkum sɛ wokɔ bonkum a danger bi wɔ hɔ a ebia ebenya impact wɔ so a na je sɛ onipa na ɔdɔ already no amu hunu bia wokɔ no bibia wɔ hɔ a ebetumi ayɛ sintidua ma wo nti wabɔ kokɔ Yakupon obo Adam ni Eve no saa na ode ema liberty freedom but freedom no so a responsibility. That's right. And no na Yakupon say edua ye the tree of knowledge of good and evil no mamo eni free sa edua no so we ni commander edikan a Onyankopon edima Adam ni Eve ye bebusa say na ne or see the tree of knowledge of good and evil. The nimdia enyana, nye nimdia asem no woka. Ene mpo wiase aye wo samre nimdia bi wo ho a unya nimdia no bebra ekoye musuo ma. Na wie ye no ede wokɔ tibia bi mu a esunsunsu aso no ya na enwie yie. Tinyame ede saa kokoboyi ena de ma wo mo. Se sadua yi de enise mudi efiri so nanso yen first parents no
anye sutie ma awurade ema na da baaye ema omo yede ekote sa aduane bi di na se yehwe asem onyankopon ka kire Adam ni Eve se no baye wo gadi mu nyina no mutimi di a eno no kire onyankopon ni grace a no wo ma enipa na hu mobro efisa nke onyankopon be ka se okay me de mo asi sa troi mu ebia enema ba ko mienu yi na wo se mutimi di free so wo se de wo ha nyina except this one ba ko pe na wo yi edisi wo yes onyankopon asem a na se instruction a odema yen awofo no yeah nti we ni the first commandment a onyankopon ebo ade no odisi ho ema Adam ni Eve okay se kan 1 Samuel chapter 8 verse 19 to 20 wa eho onyankopon ebo Israel for kokobi so emre bi du ya Israel for na se onyankopon woni ye hene wona wo hwe oman so nanso ya hwe amanamane a wo mo wo ye nchen obia wo ne hene wo mo sisi wo mo hene nti yenso ye pese ye yede ye yesade ye wo mo onyankopon obo mo kokko yeah amanamano amode mo be kwa akwhye wo ase no oha obefiri mu aba nanso sa na mo pedia you have your liberty the choice to choose nanso wo mo ko yes na afi wo yi onyankopon si nchen yi hu nsunsanso a efiri so edibae nti se ye hwe ye de compare Adam ni Eve die a eno sunsunsanso enemrem yenya enkyiremai sansunsanso no edewo yenso owo yare dom o ha abebrese yakopon se mudi sa adua yi a sunsanso ebeba mo so ne se owo na mbewu great boka kire Israel fo no se mene mo hene se mu ma me di mo hene se ohina medamo ano na mutie mi a mu bedi yie mu benya asomdwe nanso omo se ye pese de amanaman no ye de baye na asetran mu a empre bebre no saa na me no mi no ye de onyankopon be ka kire yen se anamontu a ye tui se ye fa na kwa so a ebesi yen yie no ye hwe amanaman na se de afoforo ye ano asumasi ana obente oye sei wonya no nanso unim oha wo awom we look at what appeals to the eyes that's right you say if you say odaka kesiem wasisi adan bebre wonya sika bebre wonya se nti wo wasomdwe but no oni asomdwe but the onyame sese ye fa na anamo so na ne hihye no odi amaye no yedi so a asomdwe na ebetimi anya nti se ye hwe the Garden of Eden, the same thing about it. We are no. Adam ni Eve, almost free. That privilege sank also motna guardian. Yankopon pam home free office. O manye city amam. You do wo so eba. And the only or the saying the first prohibition and as a commander. Yankopon edema yen enani yeja Adam. Then or the no, it was for their own good. Yeah. Nanso ya nyesiti ndi ehun sunsaso no so abetu ye nemri okay me da say why you say e amaye ye hwe amanama no ofa etoso in ye twaso from last week no until ye hu the fall no nsunsanso a e aba say yantimi andi samra na edikan no nsunsanso e ba na one of the nsunsanso a ba na mini kan boss ye onipa desire say obe form no ankasa obenya ne independence and na wo ka say ye mpese you profess ne bedi so bi yankasa my monarch na eno so ye hu nsunsanso ebaye and one of the things no so say you will deserve say yankasa be form yankasa your government and this government ebe oppose onyankopon ede and one of adia so say mu ma edasa no kwasem ya dipa ya Daniel well yanko Daniel chapter 2 verse 31 to 35 no yenhwe nsem bi e wo hono na fe yemfa nto ya dusua no so Daniel chapter 2 31 to 35 wo ohene ohwe na hwe na ohoni kesie bi nie ohoni no so na ehran hyan egina wanim na ehu yehu ohoni no nie itiri yesika pa ne koko ene na basa ye dwete ne yefunu ene ne sene eye kobre na sere
na sere ɛyɛ dadeɛ ne nan mu ɛyɛ dadeɛ na emu bi yɛ ɛfa wode hwɛ ara kosi sɛ obuo bi a nse bia nkura mu ɛte bɛbɔ ohoni no ɛnan a ɛyɛ dadeɛ ɛne ɛfa no na ebubu mu ɛna dadeɛ ɛfa kɔbere dwetɛ ɛne sika no bubui mu prekopɛ na ɛyɛ sɛ ahuhubre mu ayubue ntɛtɛ ɛso ntɛtɛ na emframa sesa kɔe awahunu baabiara bio ama wɔn na ɔboa a ɛbɔ ohoni no ɛyɛ bepɔ kɛseɛ na ɛyɛ asase nyinaa so ma amen good that's it what kind of kama pa ɛde amayen mamenko Penny Thompson so mfoni be ne yehunu wa ha sei na die ne betumi asua free no kwasam be ne betumi asua free sa asem sa komhye Bismarck medas echia ahwefo ne etiefo nyina Bismarck question be bisa ne say how many of us na yewo optimism in the future say ye ase a yetimi asomdwe bekoso atenem na sa unity ne harmony no ebekoso atena ho forever no if we look at near air course we say here US Donald Trump abaye tie ne nsema oka Europe ne se nim se ko third world war se yenko yenimpo nti nipa nkasa ne yasitene yenim ne eda yenim no upon all the technological advancement ne abenyina no yare bi tumi bo bia ye body nkura na wiyem hyehyo enso sa yare no eku nipa ya ye research aya enso ne cancer egusu ku nipa je say nipa adwen mu no ya advance nenso ya advance ye say share in the late 19th century now so dwumadie bi koso e France the Paris Exposition that's 1900 na ye dwumadie koso a ye be exhibit scientific research ahodwa ewiase amanama nyina aye na emuno emaya rehemu se ye wiase etumpon because now move baby the world is coming from a pointer the dark ages and the bronze ages no we bra koso engineer nim say near AC de na nka be ma wiase no aya asomdwe wiase na kosenia e wo se eko nanso enye saa na bae yewura 20th century no na ye kaso is the era of enlightenment of nipa can reason the power the thinking power nipa adwen akwanim enti na I say am my comfort be any optimism and a World War I ebebom na sa 20th century ni kwawie no na nipa akon ene akosem ni we kuma is over 200 million. Yes, it tells you say the nipa edwen no enye sa na etie eye no kra say nipa tumi advance akwa animu de nanso morally nipa akofom. Yes, opening bi kasem which is Martin Luther King say we have guided missiles but we have misguided men. Okay, inti obia oya misguided na say would the missile e guided manner what do you think will happen? Fire. What in North Korea for can Russia in Donald Trump so can sabio what we are simu na say wo hwe wanimu a wotumi hu say wonim ne besi ochina yeah, but nyame aboye nkoko enema e Christopher yenya ahotoso bi se nyame di kan boye nkoko ene ne ekenkan e wo Daniel chapter 2 Nebuchadnezzar daye no ni ti MC akanda da let me run through ni ti no e gold a china homa Nebuchadnezzar hindi e Babylon ahindi no ne nsa ene ne chest no e silver a gina homa Medi Persia ne fu ene ne ties no so e bronze e gina homa Greece ne nine e iron e gina homa Rome and after the no I see from the iron and clay and mix it together.
sa ahenni yi nyina aba besenko Nebukadnezar de aba besen ni nyina aba besenko na yehwe metal a on say metals no use in gold and I value pa out of ni nyina but eba form no na a devalue until from gold a devalue by silver from silver a devalue by bronze eba iron eba notie kire say nipa pempenso a yen adwen say yekosoro no na yebo eba form yes ye twe ye ho free nyame na ode ye ba asase yesu na sanoma we bi na eto yen yeah manyame aboy kokwa wo Matthew chapter 24 pacho yen kan kakra Matthew chapter 24 verse 6 to 17 6 and 7 sorry Matthew chapter 24 6 and 7 yen tienya yesu eka chen wo asase se bro ba asase wose na mobeti okone akosem monhwe na mokomentu efrise etwa se eba nanso na awie no nya nuriye na oman be sore oman so ene ahenie eso na ekom ne asase wo so beba miamia na yenum nyina ene awoko ya ho fitianse amen amen sanse mo yesu kan abemu anase mmem enre echia na miema yes Bangkok earthquake 7.7 magnitude esi ye nipa bebre edan omwe so edan no ejuri nipa empeno kreso ye Kristo for the artist asem we yo emma Kristo ka chan say emma yakuma entutu ewo saade we hu yeah yenya hotoso ewo nimu abra Daniel ka dai ne che Nebukadnezar no Nebukadnezar ya ade bi Daniel is one of my favorite Bible characters in German me the book of Daniel chapter 2 and yehu honi no yakwa chapter 3 Nebukadnezar the same honi na bi but or substituted the worship of God to the worship of that image you know yeah into koli wiase nyina say yemra niema mesom sa ohoni no na oyi na adwe efiri kokobbo anyankopon e de abọ no into mani page na bae na oye sa no wo kan chapter 4 na nyame ma ne ko exile ema no Daniel afi echi na no abetwere sampa wo hu sese na Daniel nyankopon no oti ase nipa yem fa ye ho to nyame so na ye ntwere nyame yeah esan se ye twere no a ye wo ahotoso ewo nimu emfa ho ne nipa ne wiase ekobia no ye wo gidie ewo nimu ne bema yakuma to yeyem that's right yembo ye nuanom kokko se na nyame aka no nyankopon nasem eye nokre kire so denara ebebem senia Revelation chapter 18 verse 4 no ebo ekokko no o say Babylon ahwease nye ewo say ye ne say yen twe ye ho eden emfrim yembo afoforo so kokko no omontwe wo ho emfrim esan say enche Kristo ebesane say bo bi bebo ehoni na ase na onyankopon ahennie ebesi ho ahennie a enseda ahennie ebetena se forever and ever sa ahennie na memeni da kwan say Kristo be establish a menya mu chefa wonso ma wadwen koso say Kristo bawo enti yentutu anamo yi ne mfa ye ho nto no so no ba ye nso yenyemu chefa yo me da say Benny Thompson se ne wacheche mu ma ye wo gina Daniel hwana yenkwe Daniel chapter 7 so abrana Belshazzar ebidi ahien no Daniel sanya vision bi na imageries bi anase nsohyade bi ewo mu amepese yeyi ba abontina fe yehwe ne ebetimi asua afrimu kan Daniel chapter 7 verse 1 to 3 no yenhwe ade esi wo hono Daniel chapter 1 chapter 7 verse 1 to 3 wa ya kradu bia no okay Daniel 7 verse 1 to 3 no wasi bebe ahin besasa afia edikan mu no Daniel so da yebi na uhunu itrim eniduas anidas eniswade hono ene nimpaso ena otwere daye no ka ensemu adititiri Daniel firiase se ihunu mani so ade anajo na hwe
ɔsoro mframa nan etu bɔɔ ɛwɔ ɛpo kɛseɛ no so na ɛmoa kɛseɛ nan epue firi ɛpo no mu ɛsono oyi ɛna ɛsono oyi. Amen. Say na yensinti imageries you saa nso hyɛdeɛ yi ne saa symbols yi a ɔyusu no wɔ ha sei no na mfoni bɛn ɛna Daniel ɛpɛ sɛ otwa hyɛ yɛn wɔ ha sei Rans. Daniel adisia no nkanka no sɛ de Uncle Thompson hyɛ ase no hwɛ a ɛnyɛ isolation ɛtoa so yes sɛ utia kinkan na unya mresua ne ya utimi ti nsɛm Nyankopɔn pɛ sɛ ɔka kyerɛ ne ma no asiye pa na Daniel eti enson no ne fa we bi bebre ne gina Daniel eti mienu ani swade hu na Daniel ekokyerɛkyerɛm kyerɛ ɔhene Nebukadnezar no wɔn sɛ honi na ɔhene Nebukadnezar ohunu yɛ no sɛ ne swade hu no de Daniel ko bom pa yesi Nyankopɔn ma ne ntiase no ntimi mɛkyerɛ ɔhene Nebukadnezar aniswade hu no nemom ɔhene Belshazzar ba ye ne de Nyankopɔn eyi aniswade hu no kyerɛ Daniel mum sɛ ɔno so fa mmɔ ɔman no ɛkɔkɔ na ɔse mfama kɛse boye sɛ wokenkan trustem no enwom aduosia enum no nkyemu enum ne nwɔtwe ne Isaiah ngoma ne ti edunson nkyemu ɛyɛ dumienu ne dumiensa na ɛkyerɛ mframa asɛ nkankan ba enkommission sɛ mu a ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ beka sɛ ɔko ho nsɛm ɔhaw amane ne wontwi ɛkɔsoɔ ne ahodoɔ ne mu na bigidi sɛ Nyankopɔn pɛsɛ ne mati asɛ sɛ efiri brɛ na mo yesi yadwen pɔ sɛ yɛbɛpo Nyankopɔn hyehyɛye na yɛn apɛsɛ yɛn ade nyansa ne yɛtumi ebedi yɛn ahoso ne deɛ ɔhaw amane kɔda na ntɔkwa nko a na yɛbɛkɔ so atena mu ɛwɔ asase nan a Genesis ma yɛti asɛ sɛ Nyankopɔn de nsuo atwa ho ahyia yɛn ɛte so yi deɛ ɛne yɛkɔ so te saa asase yi so deɛ ɔhaw ahodoɔ ɛna ɛbɛkɔ so aba saa ɛne sɛ wokenkan adesua no kɔ akyi a Daniel ɛkan ma ehu ɛmo ahodoɔ nan a ɔmo nyinaa gyina hɔ ma ahenni ahodoɔ nan a ɛbɛba asase yi so na sɛ wosua adesua na wohwɛ a Babylon sɛ deɛ na akatom sɛ ka no ɔde ɔbɔbɔ no mo den sɛ abodi kan no no pɛ sɛ ɔsesa ɔsom na nka oyi Onyankopɔn som firi na nka nipa nyinaa ɛsom nti wo kai Daniel ti no ɔyɛ sika ni nyinaa sika kɔkɔ ise na adwim no yɛ ne sɛ Nyankopɔn asɛm mbam ɔpɛ sɛ obi ahu sɛ ɔno nkwa na bɛtena hɔ daa nso Nyankopɔn asɛm ɔkan deɛ no korɛ wantena hɔ daa ɔwɔ hɔ na medianfoɔ ne Persiafoɔ bɛyi ne firi hɔ ɔmo so baayɛ ɔmo so bɛyɛ dɔm bɛyɛ bia ɔmo so ankyɛ ɛna Alexander ne nkɔfoɔ so bɛyi ɔmo firi hɔ mfi hia nwɔtwem na Alexander ebiase nyinaa wakonka baabia na nso so ɔno so wantena hɔ ankyɛ ɔtena hɔ no ofiri hɔ afei na safo nan no ɔmo na ɛko asase a Alexander ebedi so ne nyinaa ɔmo so ɔmo antena hɔ ankyɛ na Rome nso bɛfa ahenie no ɔno so yɛ sɛ nkɔbɛkata biase nyinaa so ɔmo so ɔmo antimi antena hɔ ankyɛ ɛmfa ho ne de ɔmo yɛyɛ ne ɛyɛ a ɔhyɛ ne ɔmo de bae nyinaa no ɔmo so antimi antena hɔ ankyɛ na nika sempa ɛwɔ mu ne sɛ wokenkan Daniel ngoma na du Daniel tinso nkyɛmu ɛyɛ tinkonkyɛmu nso na ɔsɛ afei de mu obi a ɔte sɛ daa de hɔ daa no ɔno sɛ bɛsi na hinwa a ɔbɛtena aseɛ na ɔno de na henie ne deɛ ɛbɛtena hɔ daa aha na ɛyɛ ahotefoɔ nyinaa yɛbɔ asetɔ no aha na ɛwɔ yɛni da so a yɛwɔ no ne sɛ yɛkɔ so ne yɛn nso so yɛde yɛn ho twiri Nyankopɔn ne yɛmfa yɛn ho anto yɛn ho sɛ Nyankopɔn ma yɛhunu ɔhyɛ da pam yɛdi sɛ ɔhyɛ da sɛ yɛhwɛ deɛ ewiase ahenni na yɛpɛ sɛ yɛde yɛn pɛ ne yɛtumi ɛyɛ no ne nyinaa na wie yɛ baabi a baakɔ pem ne ahenni a ɔno Nyankopɔn sɛ yɛdi n'akyi a ɔde ba bɛsi hɔ no ɛno nso so baabi a baakɔ duru nti Daniel sɛ ahenni no ɛyɛ daa pem ahenni ɛno nti megye di sɛ Nyankopɔn wama yɛn nyinaa sɛ yɛmfa nyɛ mfato ho sɛ yɛn hwɛ deɛ ato Israelfoɔ no yɛmfa yɛn ho nto ne so yɛn tena ne nan ase yɛn tena ne nwunu ase wɔm sɛ asase a ti so yɛnam sɛ yɛgya nom apaw bi nti no how bɛba deɛ nanso yɛ deɛ yɛtena ne nan ase ne yɛtena ne nwunu ase a na henie no bɛtena hɔ daa emumu ɛna ebɛnya asomdwe ne wiase deɛ ne deɛ asomdwe bi ani hɔ mediafoɔ baayɛ no Israelfoɔ nya afa ho de kɔyɛ nso ɔmo ankɔ ankyɛ ɛna Greekfoɔ bɛfa ɔmo baayɛ Greekfoɔ baayɛ no ɔmo gye de sɛ ebi a ɔmo nya obi foforɔ ma ne bɛgye ɔmo a ɔmo bɛnya ɔmo Romanfoɔ baayɛ na afei na ɔmo hwɛ agye mpa saa na yɛn so yɛ wiase akyɛ de bia yɛadwene sɛ yɛkɔ yɛn anim a ɛna ade papa ne bɛba yɛkɔ yɛn anim no na afei yɛhwehwɛ nkwagye ama yɛn ho ɛno nti yɛn kɔ so ntena Kristo n'ase efisɛ Kristo n'ase no hɔ na nkwagye wɔ ɛma yɛn kra amen no o Ghana na afi sɛ otu kwan na wa no sɛ ha so ha wa duru ase so na stress aba bɛ o medine sana de na akɔyɛ na yɛn to aso na afei yɛn fa yɛn hwɛ edition ɔse asase ne epuntam
Well, yen share nsembi wo Revelation chapter 12, 15 and 16. Now if you share 13 1 and 11 non so yen share nsembi a ewo hono Revelation chapter 12, 15 and 16. Yen kan share no. Revelation 12 15 and 16 is around why crowd wa. Me tie radio asem me sem eti dumienu chemu dunum ene edunsia no se na owo no pu na num nsu te ses bontin gu oba no achi se nka emfa no nanso asase ba boa oba no na asase buo na num ne asubontin a otwase no pu gu free na num no edunso no otwase no bufu oba no dunsia ne dunsia no se nanso asase boa oba no na asase buo na num ne asubontin a otwase no pu gu operation pugu free na num no amen na ve huri na kan dumiensa enyimu baako ene du baako me ntie radio ase o se na me hunu aboa bi a owo mendu ni tiri nso so free apomu resori na hemotiri odubobo ne menso na busu din ewo ne tiri so edu baako no se na me hunu aboa foforo bi a ofri asase mu baaye na owo memienu se adwama na so kasa se otwase amen offer we have yanjo na sanyi tu sem akenkan sem mienu ya yakan enti ase ben na ewo se yepese nya ana se wo se nya na sene yente asase ene epo ntem asemi yente asese besma bi da se ense ye hwede ya boboso nyina no a eye ahenie aba sa ena osan kan twese no ema ye no wo se na ahenie bi sore ye efiri epomu enti yedi kan sua se wo ka se epo a ejina ma multitude aha enti eye efiri enipa mu ne bae edom ena ahenie na sore ye no so no hwe ahenie na Nebukadnezar hunu ye na Daniel 2 no a eni de ohunhu ye nyina ni nyina tumi se eye pepepe we emoade we nyina no tumi se pepepe na ni nyina no ese tumi bi ba na tumi bi ada abetu no apripie se nkwa na eden de bae ena edi sa tumi na aprepre sa akopem be se aboa no ekoduru aboa no ohoni no ne na ase pe na ohwe tumi no gold no we na dru na ne tie no dade no ekoya kusi na ase ene dote eden edi afra ena oka asase nso a asase no egina ma asase a being governed really well governed enti ye hwe abakosemu a tumi ni esore ye Babylon by ne Persia by Greece by way by ebedu Roman Empire Roman Empire no tumi na diso no we say by ya beduru brebi ama tumi na fede eden etu twai ye hwe kopem 1798 enti every one no tumi ben bio na esan so de bio dia ka no tumi bia ansore kase bebre ni wiase so na ye no fen we eden na we embre say Europe na we sa nkakra sa ebefme sa abre enti wose akire no ye kan 13 no a wose na aboa foforo bi so epie ye na aboa no de opie no opie free asase wan free pumu that means say ono no asase no opie free so no obi an so eye asase a obi an eden eni so enti eho na ahini na eden epie free bae ne ye hwe every 1798 na eba se ye tata Christopher bebre no persecution ni ade na bae no wose na wo kan wose na obonsa otwase ni punanu ntosuo se nka eden emene oba no so gina ma asafo no enti eye emwa eboa ye ema omo eden asafo no ede nyame de wo ekosie ye true history ye kinka abakase bia Bible ni sa Protestant churches ni na bae enti tumi ni nyina ba nkakra no I dating that said to me when it if asase me ne bae e de hwa agidi phone dwan no e bi call America hono na omko start biu endi yes ye hwa abakosemu a America hono omo no estan omusua huni nti no omo anya se wofi on constitution mu a omo anya se obi bedin wadi nyamesun bi abasi obi so amadabi enti ye say US was established based on the principle of liberty and self-governance enti wintimi me hye wo omo sade ye wuye me nye ntimi hye wo chenkyerem fo nyamesun me ye den emetata wo omo nanso ye hwai enti betima abase
say to me we ede na ekofiri saa bia ho aba eye possible na say constitution da ho no omedi ru ebe da na obi betima aba na so enyanwanwa say betima aba if you say ye hwe hwesem na abakwasem nyina mu no eba pepepepepe enu nyankopon twatoro enti de woke bia so na dan ebebem enti ni nyina abade a na di nyame aka na wo yi kira difo no enu so ebeba enti ye no de o se ehunu ni say agidifo yan ya baka wo mo mbe twa mu ko nyire nso ya baka sabre 2025 yeti ase yi no ye hu se abakwasem so akwama yen bibia betimesi de na wo se ye wo se etimi esiesi ye ho bi fi se ye fi se bia de yentimi ma no ebetimesi enti wo se otwease ye no oye ne nwuma nyina afiri sa agwama no a opie abɔ no opie free asase mu no wo se wote se agwama na so okasa te se den otwease ye America hasien kakra se say onya power otwease no atose obeka safa ni mu kwan be nso na ebeba na twasere bia nso no ebeba enti yen agidifo yi no ye wani da so kese enti ye bra ake no wase yen so ye ya ahweye nyama foforo nso huni se onyankopon asem ge oka bia no wase ye de hoto so no woni hwamon nso da medase wafa medase yafi yen hwe na afi yen sori yen addition so wase nkomhye biun prophecy again now yen hwe Revelation 10:1 to 11 no. There's another prophecy bia Sabbath yen hwe eno nso se ne esi etie Revelation chapter 10:1 no ede ba no Revelation 10:1 na ede ba no okay Revelation 10:1 ekono o se na mi hunu obofo foforo hodenfo bi se ofiri osoro ba afom na ofra mununkum na nyankonton ewo nitire so na nanim te se owia na ne nan se te se ogya fadum na okura nwoma ketewa bi a emu abue ewo ne nsem na ode nan nifa sipo so na ode benkum asi asase so na ode ne kase atie mu sede jata ebom na otie mu no aprana enso no di wonne kase na otie mu no aprana enso no edi won ene kase edi ne kasai sorry na aprana enso no kasai no anka me yema twere na meti se eni bi firi osoro reka kire me se so die aprana enso no aka no ano na twere amen Kingsford yen hwene fe yen sori so sa adisem ya bai yen infoni ben na yehun wa hase yo me da se menua Bismarck amza opani wi afi a contribution or my etias say maybe do ya na agidifo a no mo ho no persecution BC ema onyamede omukosie ema enam so bi kuduru the new world ya America no so ye kan Daniel no so ye kan ya na ebeduru Daniel chapter 12 amra onyankopon bie nani na afi prophecy ehun niema hun ode imagery emboa hun ne statue ni ade no edu chapter 12 no say kind verse 4 ho a onyankopon ka kire Daniel say niema wa hun no anwoma bi wo ho a atwero mu a oyin de on close ontum yes eni say o mani dead eko pem emra onyankopon no abede ebebue okwan no ede ama no akinkan sama ye kan Revelation chapter 10 verse 2 ho no midi firi 2 ho a wo se obofo no na okura enwoma ketewa bi na obuoye yes na ode ne nan nifa asi eposo na ne nan bonkum no so ewa asase so yes ya chire mu de epo ni asase no esi tie opo no eye the nations no Gentile nations I was ensem no eko omo yes and F no represent se eko abako semu a agidifo anase asase ane ho with the Israelite nation no yeah the no onyankopon ema ye te ase se emre na duru a e was ensem no ana ahinta no e was the ebue so se kan Revelation chapter 14 yeah
you can't the bia you can't what is say above me and sa enkra no yeah so monko no monko ka sa asempa no na you can't 8 wa Revelation chapter 10 verse 8 no mpacho kan ho mam 8 no na eni amitifiri osoro no ni me kasa bi o say kwakwaje nwuma ketwa wabue mu no obofo a ogina asase no ene poso no nsem minto aso ne kan 9 no okay na me koi obofo no nchen me ko ka kire no say onfa nwuma ketwa no emame na o ka kire me say Gemini na ebeyo nwono wo yam na wanu mu die ebeyo ofemfrem se ewo ndi ha no nwoma no mu abie wabie nwoma no yes nsem ewo mu no de na wose yede ye wose je na yede nedi eat the word asem no ba wose udi but asem no udi no wanum no be ye de but kogu wo yafuru mu a be ye nyonyo na asem a ye die na de wo manum ye de na ekoye nyonyo no usa asem pa no wo kan asem pa no a de but it depend ba persecution ba so bia obegina onyankopon asem so aka na asem no persecution beba persecution ho asem no wo kan ne ye hwe agidifo na omkoduru the new world no onyankopon de adwuma bi hye wo munsa adwuma na ode hye wo munsa se ne nkran asem no na sa asem pa no e wo se ko all nations all tongue all people enu tini ye hwe Matthew 4:24-14 unse mra Yesu oka de ebesisi earthquake ne war rumors of war near there bedru 14 oka se bi wo okay Matthew 24:14 na obeka ahenie no ho asempa yi wiase nyina de edi amanama nyina danse eno ansa na ewie no beba ewie no aba so se ye hwe mfonina Daniel etwa maayen of the statue na afi wo se ebo bi free ba bi anensa bi adim ebebo ohoni na ase e ma no yam no je se atumfo amaman a na esoso a na wo ho na dimu ni nyina no samre omo powers ni nyina eden eko nanso onyankopon asem no obo no bebo ne na ase yes e ma no yam no o ka end time onyankopon besa ba biem na so onyankopon sa ba biem a Kristo ba biem a na de na wo se agidifo ye wo se na sempa no de eko eno no de ho asem ma ye wo Revelation chapter 10 1-11 no na afi ye John poko 14 ne eko 18 a nyina wo ka asempa no a wo se ye de ko ma afoforo so ye nyina no nya adwensakra ne esiesie ye ho ema onyankopon na asem na hinie no eden etimi ebetrase ewo yemu ahai na afi afoforo so etimi ehu entino de o kire ni nyina se wo hyeyen den se de ye hunu ni nyina no mere bi bedura saa wo hawo amani hunu wo yawo a ye keka ho asem yen first commandment or the mayen ya ni so de wo hawa ba yes amayaman sorry ye wo hawa umde umba umtete onyankopon enipa so agidifo so no ni nyina no beba wiye na emom ansana ebeduru no wasa asempa no yede eko yo na menu mienu na wasa yes madam great me da wase abusiafo yede adusua no ebetwa se yemre no aye adusua yede abro no amama mu no amama no ofeto so mienu ne de bro last week ye show ofeto so baako mienu ne de abro mi se yesua emu ade pa ye na ade ehu pa wo ne na omo cheche ni na se on se Babylon abesen ko Persia abesen ko Greece abesen ko Rome abesen ko sankom hwe ni na ba mu se ne na se na afrafra no na ye nyina ye wo mu o se enu achi no ebo bi we den ebe born na ase na setu ni nyina onyankopon be establish say ye wase ne na menu mienu ye da so wase ndi na che amambo bi ansa ntimi mabiemu ye twen sa ebo no ti wadwen ye o say wiase ye bunkam sa sonta o hwe wiase ne kese na ofi say wiase nse da o
enti binu krompo preach say Nyankopon ni timu nye den saa say wiase obeba be say wiase tetrete say ebo ne ba ade ben na wo say yeye menu mienu na yeye hu addition Nyankopon enhyira mo say mafidie eda so wo ha say da sende ye de addition to so nsia no so ede ebe bro si trust na me ma opini Thompson enhyira so amen acho me mompai eda was say ye hene ani endimafo odo ye ndodo nti de biara da wo de wonsem emmayen amen ye a wagye ye aba wo hayasi ne yesro ne se ma nkonkon no bekan oni ntumi ntina wo nan ase ma yenso yenkwa abonten ne yenko kankyira afoforo nso na afoforo be hu sa han na obi biara hu se ne wiase ekoi enche obeba asa oba esan se etumi kɔbɔ kokɔ na enyina ka ye hu bom tena wo na ase twan wunti oba yenya wahenie no mu chefa we na yekra kondo we na yesre se beye ho amayen mro ye bere wo ye hu yesro se hyeyen den ma umma entumi ndi nukure ma umma entumi twan wanim na yenye nhyira yeda wase se wetie wo Jesus Christ dem munti amen amen